adeɛ soronko ene de bremo ha ye de mode ne a na mode ye na ye no mohie yi mode munya adaaje na monhwe ye muntie ye mon subscribe mon share na de ye bia munni achi na obehu say you enokore ha ebi baga bi nanso nso ebi timi sa ebi ho se de oba de ono a wahye ne niam no pepepepepepepe make us say eya dia social media handles ni nyina o de wa ohwe TV na se a enam ho say Facebook, YouTube, Instagram ene de kekeka ho ni nyina niam a ye nyina unya adaje a na de watena ho yi na de ane ma me pe online TV ne se records unya ye wie pe de woni ho sa abere ya wo hwe wo ba wono nso wonya na fenchem yenyi bi mfrim nya fe na abekọ na me so me video no muntwa ma me na me nkohwe mo ne ade na de ja ko ye ne sa na eniema akam kakra entiti to mofra ya bei no online TV we ebei ye soronko na mo de munya adaaje na monhwe ewiai wani baji bruta ebi se enipa ye ne na hia no o enipa soronko no anya soronko ma wo we wa bante minum so wate ne nka watie no ne na hia pen ne sinse gusu ni na eda me hunu se wa muna ne gibia enipia ye nipa na ewuo na amade ye febi ne ededa na minu ase ne mimuna nkyere mo na menkore na chese wode hye wo mo a ebie nam wo so bata no kro onyame ma ne mpare ye ni ye nkwa na me no onyame wo no ebra wa hyato ne duwa na de uchu muten akasefo no kra beko na ye mo ye nyina ye beko enti monhye ne nso enye obia ne na hie wie wo tetemofra TV yi so online no so se ejako idin no ani ejako tietietie ne me kai so nse wa hunu na ene ye ne be bonkomo na ejako no ene sei obi ama me no papa to mbo achimo kew eto hwa na ejako ne dane so anase eno so e ba ne sei minu ya mo ha meje so minu na fom de sei oba ya galo tore bia ye be ga je ni fayira ye modua na ha nya sa ho de se me no me bo wo se so ka na me bo mi o ba ni nyina so eye wadaruma ye pese etiefo ne ahwefo ye ne ewo fie ne amano ne enkanka mofra eba wo pa de pe bi esua firi ni papa ho no manya futusem nenne obra ya ye ne basa nipa no ena mama mi amfama nko school nti anye ye na sebe obetini dini ba bia wone nam na ehadwene no ye pese sa ne meni nyina be firi ho wo mo so wo mani da ho no be hu se enipa we mi sua no ne manya sebe enyansasem e de abomebra na enye no ho anko eni abrabo ena enye ufie nko ni abrabo ena enye chinchina wadwuma no nko ni abrabo na emum de onyame de obedue bia obehwe ni yede no kuredie tenene akokoduro eni nsie besom no onyame obepagya waduru ba bi opese waduru eno nti na wie matwo edo waba tetemofra online TV so ampese amanfo eto nkan menua ejako ni enim wabonten ejako awofo wo pa no edin be no omde to wo yo menua ye de mechia eye watiefo a wabonten no ka sei wo mo hwe no mutie no kre na mamini kan emra wasembi a wokan ya ansana mako o se abofra bi wa yewo no na wahwe obi so na wasua no na bra ba wo bo no se ye papa na se ye bone no kre yento idin kwa se bo wo ba na de ne betu obi a se wo de ne tu nipa se nipa we die ni suban ni ni su e kire se oni mawrade ana wojo ana obre ne ho ase ompre onye gidigidi sebe onye ene obete hwan a yesi asumasi ne mo wodo bato no a asumdwe kwan so na abofra no so afa ne su no bi meba wasem no so me maami owo me ye frɛ na adwoa brago adwoa brago ana me papa so de kofi mensa
Eja Kofi Mensa. Eja Kofi Mensa. Omno to Eja Ko no. Eja Ko no me chiri besi so. Na Kofi Mensa ifri agora wiamoase. Wiamoase. Okay. Ono so ma me owo no ne efre no me nana akosua so. Yo. Ene ewo no. Nana so. Na me ne tena so kakra. Okay. Abro ne tete o. O tete mi so kakra. Edu ba bi anya mwa. We kwani mu anso meka sim bi a kire o. O se mi di elo nana. Ai, elo nana. Eche se abro nana. Okay. Na me maame na o ye kwantini o tetutu. Okay. O me no. Wa na wetu kwan o de niam akoton na okọ na oba. So obo ne ho modene. So obo ne bra. Na wo ye emrantie enum wa ho oba. No na nka mbeba on se na wo nko ana na wo ye panini na wo ye kechira na wo to bia wo se de na se tirimude wo mu ndi kechiri fo na na taise abi ye emrantie kechiri na me to so 9 9 me na me to so 9 kechi last but one. Yes. Me kan se panyin no e de Kwaku Mensa de otoso mienu no de Kofi Asomadu Kofi de otoso miensa no so e de Kofi Edu men so me de Alex Kofi Edu Mensa esa me papa de ni nyina aka fry. Okay. Alex Kofi Edu Mensa ene wo Kwadwa Japan udini pa no Alex Kofi Edu Mensa. Oh, ana ye wo Kwadwa Japan meka se ka chire. Okay. Ti ye num edu ni nuaba ye ni nuaba na me ma me nuanom no so e wo ma ne bibiri na me ma me no wo me ma no so bi sa ko balance balance sa na nyame wo ye no na me ma me nuanom so no omu nyina no meka nse me ma me free mu no panyin no so ono so ko nti aka wo mo so ka chira e frɛ no adwa fodwo na sisi otiasia ye nyina ne da so se ye maame no enuafo no so no meka se me maame side no panyin na frim ame akeka na Kwaku Mensa no wokọ ane akeka nan me maame nuanom side no so no nipa ne bia fifiri mu de nanso ye busua ne ye ndoso bebre nanso so no dodo no aso so wo hɔ a wo mo kumase amakuma se bi obia ebo ne bra okay. Wo se eja ne ene nyina na kyese wo mfi kuro baako me papa ne firi agran wi amase na maame efiri amakum na me maame no kumasi amakum he na me nchiche mu no mekasa akoye miensa enti akoye miensa ne se me maame no so no nchi bi efiri sechere jijiti jijiti okay na me papa eye me maame papa ne friend Kofi Akom won na ne bi nkonwadan wo amakom nti ho no obewo me maame no nyina e ma ye nyina so yesu bi firi ediaja ye beka se amakom ene so ye de hia ne sa me ye chese me kom me ye ba mu hina anya anya ba mu hina nka me ye ba mu hina nka sa okay na ne wamfa ode hie Kofi Edu Mensa na ekoda na Eja Ko de enti ama Eja Ko no ba ye na abrabodi ekopie enkran mfie bebre mekan se I think 1987 mu ho ase 86 mu na ekopie enkran si ekope Shumika abo na ebo Shumika na sa abre ni nyina so na enwum to ye mede na me papa nchen Kumasi Krufrum Statue House ho no ya mwasi fofio me papa nchen me papa so no ye tanker driver okay na omo banda nanso no obo guitar wa sheda me a kire no nti ofiri kwan so ba odidi wi a na chese ne guitar box one ne da na so na chese otete no oba no obo so ba na metene nchen ase Eja Ko ni momu de ni bi yes na oba na metene nchen ya na medem saka kan homan Kofi jai obete no senator ya ahoma ne to na mapembe bia tan osole pe na mabok kakra na ye wo mu no ano be se firi mi papa ho e betena mi maame nchen bi e wa amakom
enti amakomu no a me pagya kakra na me decide say dabi ye nkwala mani so ohye ye to spa ye to chacha check up sa niema no na mu di agobone na ye kase amakomu so yenim se wani so yeden ehye ti one day na abranti bi beye preaching wo amakomu na me nso so me ne me nam fofo ye hyede mu a ye to spa abra ye to spa na ana bibi kasa kire bi se candle na ye de si book no a ye de candle asi so a ye de to spa no minim book kula na me nteme ho ase no say he Kofi to candle ni free book no so enokra na ye New Testament Bible kesiye ni bi ana mo de candle asi so ye de candle asi so ni ye de to spa enkwala itimi tu candle ni free so ahwe mrantie a mo to spa na wo asese sika bebre na wo bekase mo nyan to spa ni o ma hwo nyame anim no mu jojo obi age ni sika but metiase fa Bible no nim kasa ya kasa kiro baby nti na mse to spa ni bio na mse semento a menko na mi pia bonten enti me hwe na abrantie na otabe ka nyame asem wa makum no one day na me call ne nchen say me pese me ne no kwa sorry no say sa enye echina ye bibia na me mefa nko eye asori sa bre no na fellowship no e wo Kumasi Akwati alai asa mbanante kakra sofu panyina no oda no ye frɛ no owusu ansa sofu owusu ansa ti abranti mi di nachi e de ne kɔ asɔre baako sofu ne metena se kasai se nyam kopɔn na e frɛ wo eni nti na saa nneɛma a wo hunu wote no wasom no e yese wate ho edi be na wotwe no na tese de bia me ne kɔ anwume sɔre na to da ne se me kɔ a na me menante na betena kwan no mo sere me sɔfo we de hwe ho yo akɔ we de na tese ye kwan bia so se de be ya minti ye huruwa mo wagya fa gyame na mentie di omo so kan ma me kɔ asɔre na ma sɔfo no hunu se se me nya bibi ye wa asɔre ho na menikam ti ye mrantie mi no ana okɔpɛ obi a ɔbɔ drums ana nipa yi echi yetena se be bosumi nsia enwumre bia kyerɛ drums bo okay yemfansi ho sabre no hwa na wadi be mfie sɛ sabre no de na me ne nambe me kan se me ne nambe na mo be 15 16 mo 13 to 16 yeah okay ndi 13 to 16 sabre na wa for no do na ku school ada usuku samfin kola brim ko si samfie no etese ya ndi ni nyina mu no na me ko school saa ho na me ko school abrotia owu na nkwala aboni 7 wo ho efri school ba ye baba beto spa o ye de ye baba beto chacha eti me ko duru ye be wie school no 19 88 no ye be wura 87 no mu akɔwie form 4 no ana me ye send ye o kɔ no meja school no na makɔ nkran enti uni form 4 certificate ni bi da bi me manya bi ne friend level certificate education ka ho because aka buy ho me ja ho kɔ nkran me kokotena nkran se me kwa kɔbɔ me bra ko duru nkran so no nkran da ho na enti se nei na wasen ja ban na ye kyerɛw ne bɔ no ho ban ne de mahunu bɔkura awie sorry no time bia me na me ada se me bɔ worship na boy na bɔ praises ana se ne obobo praises ama me ma bɔ worship na ye se woni e de ka wonsa no me ni e de ye concert a Christian concert abo ho ne ade no a me na
nkramofo mpanimfo timi pejame say akora we de ode beba de because wa acting papa it is a brand na ma acting no wura mimu kam be bisa se na afi wo ko nkran shumika no ne ade na e de kopi acting mu bakwa koduru nkran me ma me ni ho me papa ni ho me papa nua ba ene wo ho wono so mpese wo baba betena one ne manchen nkran so ni din ankasa de kraye nkran din no wan krafi na oboko de kwa anye dambo a na fi wakupi afiase na kora ke to adwene be kora ne ba uti ma chenchena wugya wofo ha na timikan omo se menko na mbubo shumika adaka eti sama na mekwa asori nyina na me ye don broadcast kakra asafo market enti driver fo no fa metena step na ye de fro buses na sa abre nsofo eso okobo bra won granti ya anyi misika na sabe o me fro sofu penia na sofu kuma ye duru ya na yi misi enipa kra odi misi ka no ka se me mo anantra onko no ni ye friend bi mali no one na masafo market ho no ma no okọ aduane competition na aduane de minim se ne ode te ase na se wa free mu ni ye friend bi mali na mo ne lodu eniema no wo asafo market ho na sabe no ya kola ho aye nika fi se utimi ye bibi wonsa no wone so ye adwuma ano no so awo kama ade a wo kan nyina so utimi se etwaso mu makoduru nkran yayi me esi circle nkran na da we hina mefa na oni obi apote a wo Debi me se me ya ma adwene se nkran ye Ghana enti be kona me kokopem kra na Ghana mu ana me yeden me hye menya kwan asa ba minchi enti wana me busa obi se mi pa ocho me pe ba bia asante phone wo bibire ni kumase phone gu no e won gra ho ai ana mo se kumase phone de ebi wo Newtown okay nipa me bisa na no de o kan se bi wo Newtown na me se na memfa hin na o se Newtown ka na si wo no kokofo ekoye anam kokofo Newtown ka ye do Newtown be catch a meeting say me see Newtown because me nim now the me twam a ayera durabam we see me Newtown uni house number nso ade ko Debi me see Newtown no na mbuso obi say me pe ba bia kumase fo mna boys ni hie bibiri no ana mo say o ebi nete won okay bitwa mani na say obi te ni shoemaker so ante wakọ adwuma ba wotis so ene ne kakra wanya ana mekoko hu no se na me firi ne bae no se me se me firi kumase no se kumase fond de bibre ko adwuma mbeba ntitena ha no de ono ofiri amanchem boase amanchem boase ana msiyo na mtena ha very lucky enipa ni bi bae na ebite asafo Baso night club side ho ana bi firi nyian hini ana mo se ne ebrai na he na ate na msi kuma amakum pipe na no pe ni fi no na mo se okay ene ye dia ye firi kuma se ba bi ye babafo bi ye shoemaker fo na oba ye de na msi shoemaker me niam na ma chechire ho mo se nkra ha de wudi agora wayira enti na ibe nipa ba ko amawa abre bia o odo be nante na wotwe ya say you bi ama na wotwe ya you bi ama na wotwe ya you bi ama na bosome ne so a na fi ye jawa nkasa na wonam o yira o ka se o ba Newtown o ba bisi emrante ne yade ye ne sa pepepepepepepe ene de mami maboshu meka ya one day na nipa ba ko be ka che se wo mu papa bi na oye na adwuma no papa ne se
Italian burger was in if you a boss will be doors in Yano. So shoemaker phone bit me a quatinum no matter do ha only the Oka Bruchy. It was Sakumona estate. As a woofing can quite a man is so. Sakumona estate. Timinianum be Eddie Cancoy, media nam say men quansa. Senam ye Jumako Abekala Pass. From Newtown, Mefa Foma, Kofodam Kutubabia, Nenemua, Namakupi La Paz, Namini Nemua, Namaquacofa, Odoko, Namini Nemua, Namasaba, yes, Namaba, Newtown. Na Shady Yami, aye. One day, Sunday be me quaco ye Juma. Na Ukoduazano, Ubia body tie her. A body Kenya Miasam. I had the enemy board drums and now guitar and me qualified. But I said no Kenya Miasam. Now go do a Fenya Miasam no twice when I was yada. Me Casamade did twice with Sabrena. The baby I made that crowd because ye acquired you manua. Ye between Sikamobi. Nane dance so. Nay, did the house. I said, ye flew down and number the mocate. Now what to seminar. As you saw any sua or no one at the Bema no wajari. Now on near my other say Bobo Bashek here to be a say and I say Obejo near man so see them no to yaka. Now betum ranti and maba will emeranti go. Sabra no ya say. Ya doso e be free ha, e be free ha, e be free ha na e bro e gubi because heat you know. Sabra na chicken pox so it was chicken pox ni e brumpete ni za you know. Na kwasi ada bi masori kwa koye adwuma wo eya na mehwehwe keke kabubu da bia wotie o La Paz ne I can say o kuraya na mira food tabora mu ho ana da bi wo La Paz ne o da kuma ntemo baby you baby me koye na mkaka chense me parishin pagwanya so fa me pacho minimunyumu tu no say parishin pabu ana mi de ne for as fro na o ga say nyum to no ya agura na mimi hu ni say me boshu me kaninti no wa hu ni say na bia ewo de ewo mi mu batman pa basoso okay abribia na me kokko parishin ne pabu one day na esese me fa keke kabobo mu side ho na bibi kire me se me mfa ne se me kosa na obi frɛ me se me ma me ye na dwuma me da mani na chese shoemaker for so no yenye hu fie efe a e kire se ho na yisika ye de shoe for obe shine shoes nyina ni ade nyina nipa no frɛ me no no se memra ana onu di ka wura fie ho na mitu ana mo se me ko no aka kra ma maduru nipa ne dan no flower bi ya dua flower bi si main gate na no wo ye dan ho be ka wura no ansa na wura ho aka be se ba bia me we ni ba bia ti ana obi frɛ me shoo mi twa mani na ye woman bi no se o be ye ma ana be pam yi ma wa na me kwa sori na so obi afra no so mpa cha wo de fada do ba ko pe bom na we de o madwuma ne do so fada do ba ko pe bom ma mpa cha wo na me ense ne ma me fa nko bom sa ma na me nko fia me da mani a me duru ni ncha pe na o ka kire me se abrantie ifie wi enwuram na me se obi afram no say hey me si sa fie we nya den enwuram o kan sa no eto so mi no na awosin bi ye de egu mi no say ji skano me mpabo ante o de ji fa hakọ mi free ho no mo call 2 days and your chief you ran Dr. Beckley oji dini na otwitwa sebe 2 days ana alarm so aya ye chi Dr. Beckley if you also near frame you know
itina nyamia yibi ininamu a ana yanyini abrante ba ko beka chem se National Theatre for pe obi onim nyumto se de wo so ukura adaka ya na wo bɔ nyum ni ade concert party omso mo hwe obi na me se ne fa me ko na ode me ko abekan La Paz ode me ko hu woman bi na wati group foforo ye frɛ no agrobeso concert party okay ye frɛ na akosua de da ni nua panyine ne Captain Newman on the ball unyame nti so da sani ti so da sani anke nsuo le to da ma mi koye mi training eda omodi e mi na chese ma pass boso me pe no na me na mabeda number 1 wokuo num ko kwan me fa so me act any said ye me to nyum back no na me da sonko ti ho na me sha ase me kriti enia ma me a me de be ye me concert ndi wo behwe a idurumre bi na me kriti cha kakraka me de proud na maye na me aye ntabo space na me a me bottle ban enti ho no mo no ko concert mo we di fadin we na we fadin we fadin we kame fame nana Kofi Akomudin na yeso nana de wono no ni obi different ye friend miko eni opa ja Kofi Akom no nefa miko soso de miko sen eni eja ma menye na eja ko anam de ko kire mbani nduwa na to hu din mi anam to din no de ko kire mbani fo no mo se na wangasa no wanyina na se usa anam se sede meti ya me pagya ko no na yeye concert no ne se awale semu empana semu mu emrante wo mu no bosu ya kofa ma obawe mi akofa ma obawe mi ne obawe ne be play lo na aka oluman no me se no na mepe mi bosu me kanti no ma kriti ade itimi ko pam jokutu na kakraka supporter de shemento ma se na frantoma ye concert na du ba bia se na ma pantoma no na ye the National Theatre de be one of the best actor ti chire na mpanifo no ka chem se wadwuma no so edos ba unya hunu comedy ni sa wo nti ye ma o chance no ye comedy no mi ye comedy ni so a ene so asafa na fa ye no ti durumle bi na me ni enkomode 1998 ene ye ko who is who no ampa oh du ni papa na komode oh enkomode de se me bra panyin no kwasi buadi akrobeto minian no mene no yetimi sha atade baako edidi bom bra panyin okala kokuti fraguna minia madam for pass so amene ne ye cassette nyina ba bonten original 32 chese na mene wo mu nyina santo yubi amene wo mu nyina ne tefaako mimi baby ameti ni sa abre no kura ni nyina no na ntabodan na mabobo na medem afede na o chese uyeye ba no woti akobo ntabodan de oku anim mabobo ntabodan wo kaso a amanfo bedwane ho na santo so han dan Judas so dan ni na santo okotwa Guinness kakra bi sa na se wo ba na se ayese ba na ni so kakra oduru se ajako so ofa say oh I said baba ngre si dan yanta abodai na so ofa si ga de to cementiri minyanya bi nyame mele ene papa ene ye nhwe ho no me kai pa se santo wuye no Ghana hana manfo keka dubi sina nani ajako dubi sina nani ajako ampani ampanso ni me bia wo ye to aso no na se santo honhom na be wuro mu a wo ye ne niam ni nyina pepepe ma sa abra no fact udi ne sa kwa animu pa na wo ye no no nyina bomu ni adwum tuwe no ni ade akwara ketwa ade na ha ho sa de tie ne se mi ankasa mi wiase no na eye nwum to no na me de bai eti se me kai kura na mi so abe 7 years eko 8 years ne ade no
na me ko school CPC Krofrom ya ma misika ofie kura en hame because me ba ni nyina na me tojom enti wo mo achi akra kuro ni ade anopa ni ade no me ba be gina tojom a ni ya yi baako ni ya huhu ni ade ama me ko nyina na me di sabre kwabra kura do nyum obo ba je ya adofo nyum mami se wa ba be fa me ko na mabre obi nche mo tra no uhu ani ma na yesedi hono kan oye ne sa kwa uni wode ajojo nkwa ram pepa ba ko no eti enyum to do na wo mimu na me ko bobra no enu ani kan ko kabo ba mame eyi no ti akirei me be pie enyum tuom na din no supegyaye no kabo bo be ye madamfo okay to da kura metimi ni ko no kurom eye takura de esa sabre ya okene na ne mpanimfo ne namo wo mu nyina ya mpanimfo na me pe wo mo asem na me keka kwa adofo nchen na me keka kwa na napadu chen na napadu humia ne ni ade he obes na napadu ye nipa ope oye comedian na se konse na ni gisa ne ma no opetem bi opese osere na betimi ni wadi agro no wada no ho atofom si no osere saa no oyibo chese na ni gi eti wono soso ena fa me ma me yesi ni edi kan first wo ma we na mpadu na kwa me mpadu ana ne ye nyina soso tete around you know se babia eduru babi si na ma betena Tabora ufri Tabora babia me ye me share madwuma ase fofora na obobaje adofuni na machi didi soso ofa so shembe aha na nsia PC ewo ni sei na che sei yetete ben na minia ba chi wa so hye chire ba bi sei na che sei yetete ben wo nti na manage mpanimfo no because adofo kunadu no nyom no pofadie no nyom no na me mfa ni agro manage ho mete se ye bɔ no ba bi kura me gina ho a me hu se kunadu bɔ nyom wa ha meko soso menanti mo meko no na wo bonyum ayie bi anase wo bobibi eti na ya ade a ewo mimu na nu ani kan pie ana acting no ene di kan de yeso wonfuo do soso a oye ni nyina na me yese da bi acting no di me apie akura na yese se me so me nyum tuo no na me so mu a me ankasa me de so me di aye ye empower be enan ya sinum a mitimi to nkrofo de yeso so ka ho ene enyum tuo no ekura na sisi amanfo eso misru eja wa uchese die me hu se dwom to no ena wode nam atin no emfa ne se wagya ya ne se obeka se wokọ atin mu wonu ho abrabom ana minu me ho ana atin no so minyanyai okay minyai ne so ne magya ne kina na de ekoye ne se CD na yeto ko hye deck mu hwe no ene ni obi enti ene ni nyina wo YouTube ho enti dise okoko subscribe ansana watimi ahwe ne nipa ahe ne timi subscribe ye ma amenu mu aka ne nko opon wa no wafa bantoma kegiti anu ato ne ne nana makohwe no onim subscribe no nti akoye mrante ne mabawa no ti afi na ye fa ho adwense kwanya ben ne be fa so ibetimi ayama ye ma amenu ene obetimi anya bia kofie se enem de kotua mi TV achikura na abaso na yetimi asa ahwe sini dada no nti nei yegu YouTube no a benfi mi nsen ba ni sini ahodo a medi aba no ano odin ukọ Hani Jones TV a ibigo ukọ Kodi GH ibigo chese productions no do no a chese ye di bi egu ha manfo subscribe na se wa nsoso uni ba bia wa de de egu se bia Jaku online na bibi se se sini no yes ano acting no meka no music no ene comedy nkete na ye de ku official.ejako na afi na ene ifi abrewa yi puma kwamu a sini ahodo no atete mofra esese ye de ba ye hu bibi awi a enche ye de no nyina so ba bi pipi tete mofra de wow production tete mofra no meti ni 1997 sene sabre nyina na oso ewo National Theatre na de nti mka se meti ye ne se
na ye wo group bi wo National Theatre ye frɛ no Ifritete Concert Party no mo na ye mpanimfo kumiwa nom jamfi nom ne wo mo ne antiama boaben nom na Unilever for so taa wi so wo de wo koyeye wo product no ho acting ni ade ya to da na nkwala so munya mlante ne mabawa me so na me hu susa to wo ye ne say wo be picking wo mo hu susa no wo theater no na akoye te se Ifritete for no nkwala no wo ti wo mo koye bibia ye wokuo mu de me wa agro be so de but wo ma picking wo be fa sa nkofo nkwala no akoye adwuma foforo enti ehia ye no ana wo se yemfa din mra we kan we na we kan we timeti wana mse so mo de Ifritete dia na mo mfre tete mofra se wo mo nkwala ne ye ana ntia ma bo abe se akwa wi ya me hu hwe dia wa eja kwa aka no eno ano ana eti kuo no aja wo mu wisu kuo ni kakra na mrantie ne maba woni bi wo mu na ebi ko school me kai petenge ne yefre boy bi petenge wo mu nyina obi akoko no school ni ade wo mu so obetu kwan etui na je se akaka me nkon theater ana me fa din no na me de form eku foforo ana me ko register edin minua yenhwe abrabomade ba ko amehunu wo sini twafo ho ene adwomtofo ene stars nyina akura yenzenjofo nyina yeka ho dodo na kwanimu ana wo mombo obetie so obi yare da ha ene busua ne ntimi hwe no ne ma adwane no mne ade usua no ana adwuma wo ye no wa hye saade nso a watoto wachi yie se be ya wo de nkoba se jako we ne de jako ni ese wo sire de awurade ma ne mpare wo de minia no kre na aya na areho na onyentofo na nyoma ne se yempene sa nso ya na abasa de tie ne se ya de enam fenamem obi nim jonkuku a ade be chiso nanso beda be sori na aba ye didi ye nom ne ye di frim ye nim ye ho so hwe ya na bedi abre bibre medan onyame na se ya de ne kokoba se de okan ye ya na ya setene mu tisen nyame enim ni eni fredi kakra omo a dodo no a ya de bo omo no dodo no a nyame enim ni omo famu pa ansana omo ko omo krechi na minim isan se na omo ye mpanimfo sene minti minim kwan ya mfa so a omo hye omo bra no ase na se na omo bo no nti de meka ne se de mu adi de omo ninko na de aka de ye ya ye bai ye bobo ho ban nti mrantie ne maba wa eba no mse dodo no ani ada ho fe mpanimfo tuo ebinum sofo a omo te ase ana obi wo so a edan a okọ han eni mu atete no sa hye nim kuna se ene ye me ankasa me pe me de ene Ghana hai titiri asante mamu a yewura opem so nti nti ne yete ba bi okoko su kire nananom na pre yire wo mo a na ba ya ma ba bi kakra na kakra wonya no odi abo wosisen o ma wanu ye ode miliki na ade ji wani a ene je ndi obeje na enso kotodwe no mu ahen na ne yede okọ ene na me dwene ye me se idin so na ekoba ne sa eni ahwa na me ni nansa kura atendidi ni mpo atwampo ene bekumi ti me mo aboso na me mo sisen bia sabi enye kura ntise pedi me da ho a se sika na me ni kura me de beto aduane a obi a wonim se de na wado yetie na bia wadidi ama ne bi edi kura de obetimi atomo grawa ba ku bia bisi osidi na emum bia ne wonya sika empimanim ko han dan ma wondem ti yenya ba bia dai de mse de ebedi de adofo emma ne sa so na se de okan ye no se mrante ne mabawa eba no ema o mani da ho na o mo ankasa pe o mo de emum enye kwati kwanso
adeɛ baako bi wɔ hɔ no deɛ mea na mahunu Ghanafoɔ nso ahunu sinitwafoɔ sɛntwerɛfoɔ ka ho adwontofoɔ kanka mɛmɛ wɔ mu ne adravafoɔ mu oduru ha no adwonso baako ato na dane akɔda oduru ha no adwonso baako ato na dane akɔda ɛgya yɛhwɛ wayɛ yɛ bi sa wo bi tamale takrade enkran hɔ na akra tabora Newtown hɔ na ahyɛ aseɛ Kumasi ha amakom ɛnom ne ade aware semu masemu ma yɛ sɛ nyame anim ni me maye enum ma sɛn ai be ma baako ana ema enan na me wontaafo miensa anum na ka mienu no amana ayi ye ba kan say triples mi shutu ye na mi nya atre na said ye o kan say eya na ya jonso ha ni ajonso ha ni ajonso ha me ye nipa bi a eya na nka me mpese tu kwan ko baby na mabruchi ekwa ha na ya watoa na me hu ni say nye but ene ya me nyina ekura na me hu say nka eya na ye awododo enhyeda enye bone ne mo se obesom so na watimi adi obi agina bebia obegina no na ya na ye asem okay eti me mane de ibi ni akiri bia wo nyina ewo eye asante mam ha ya so omuye num okay ana why ade enum de oba wo bi na dabi mi nwie unwe dabi se mi so na me share se mewo dozen 12 nti menye num de na akanso mewo eja me do mbe so ansana mahye nyame bo se mewo dozen 12 pepe nyame de wo hye no bo a wutimi nyame bo hye wawo mu de wutimi seso ade mi twa so pe wode no na be 7 ne de se mewu eso ewie no so na menya 12 no pepe eja se mo ka wa ma hwa ye mo sese se bia ka wo na mo se 10 8 bi kura na ase me de kakra na so ama na du dozen ne dia ka wonu ameto ase na ujese wunya nchemu ai edumienu ani num de wunya nchemu enye nyame den me ho ode ne se ko enye nyame den na me na obi a wo ka ne se yo na enipa ne bebre hwe be ma won owu ya ye hu ne madodo ene de wo ye de wo ya ka to so se ne asem na ne ye ka se adwontofo sinitwafo nsentwafo mdu anmo adwonso amena dan ko da na no kore se kokko business man bi na ko lawyer bi eyeye nyina but ena me ka se wo de metwa me bo se me de mawudu mienu mi ntwa atoro nti du mienu no se me ne me yire na bawo me ne me yire na okay ene ye hwa wari mu asem na sisi awoye me wo yire de nyame ase wonde ye fansi wo ye nkwachi bi se o ka asem bi se nka be me bi ye mpeso obewo hanom ne ade nanso ni nyina ye gina wari ani mu nsegu ye ka no kure ye me ye nipa na me wo se agidie no ne bi tuo me endi ya nko ho be me bie nim ka ne me hu se papa bi woda ne de mo nko ne ase ne yere kura da ne de mo am se ana papa se woni subaya na se empenuvo zu be nyina beto endi ho ne me haw me minim se de ya nhwe enwuma sem minim so ye nipa wani gi nwuma bie honom me yewe patase ho me bi kwa no ho me hunu se wo store bi wo na ye nwuma bi tonton ne ma bi no ade na o keke nwuma bebira aboso sinitwa adwomto ubie tv anesa na yewe ade eye no kre na ye bantuma de na patase ho nso patase ne bantuma patase o de ndie ye minipa bi dia na metai gina ho na bantuma no se eja ye hyase no na ye se ye bo ye pa adwuma bi kakra de support na
yitira nyi omo abehwe yechi no ana omo boy form kura chese mentwetwe nko akiri omo boy form a bantoma store no entimi anyina ne naso bi fi se ukohan store bantoma na chese obra no wasi ubo so be na yabo udwetire form de na ede entimi de store rade ma no eno kasai de ya plan se ye be nyuma bebre na sene me no me ye me niema no minisika ana mini factories bia nimum kakra benya no ma tususu ana menya apema na me de akwahye bibia se nti se me se me ye adwuma kra na nye ne ana se chine ene bia meka se me pa hontoma ana se nim se kakra de enya me pa no ebeba na se de oka TV asemi online TV dia ama bede me wura him se epese ye nyina ye na ye transe na ye de boa o ma no on se bebu akonta akire nyankopon acting journalist presenter adwuma ye music dancing bibiala ibebu ho akonta o se munwuma na o de bebu yaten obi be ye sofo obi be businessman no kwan afa so ye no ana onyame de bebu aten me ye actor me ye musician kwan be so na mfa so to medwom kwan be so na mfa so act na me botai ne sen nipa bebre peje ko asem mrante ne mabawa nenso nimre kakrai na matena se ehunu se ye nuanom mrante no ne mabawa ne bia onyankopon betimi de wo magina brane fa kwati kwan dan kwanta bi epesi yenyan ho enye sika eye ntem na kwan no so o mo fa so edi yedi aba no so na chese wo hwe a enhwe ni nyina na hye me nkra se esese mitimi bɔ modern ni yedi dwumadi ba na me ne omi enu nyina o sofa na me sofa ni yedi tutu yutu ifo na se ya pemo a minim se mu aha na bi betimi etie na ha miensa bi betimi etie na daache no so ya se mu akopa no kwafo edi na ye hwe onim se tetremofra online TV so ye be hunu jako wo so da o be ye nkyerɛkyerɛ etufo ameni pe hunu agina so ene wona beba nso ebitu nifa ade papa ne yepe na nyesa de bia yesi ye ya ne ye ne sa ye totoa ho asese oman sa ankura se busua emwa ye yes edi ye hwe onim se efisa abri ye kro no wa obetena dwumadie mu ewo Temofra online TV so no watu Ghana fofo ana eni wiase nyina yo madaruma se mbema memra nka medie me se da ye brada ka monfa brada ncheme ene ya wada ncheme na brada no dwumadi a me pese me de ba no ya to no din se kiremu kiremi dia na me kiremu nkire wo brada a boye ene wa dirusi ene wa firidwai kiremu kiremi kwa be na afa so kiremu kiremi na afoforo so enti no mo fantutu o mo hofo na o mo fa mo bra eye da ya wada so na nke panifia da na bibi enti ne de ba ya wada eno so ena ya to ndin se eda wanim brantie ababawa onipa bia ekwan a ofa so abobra bia no eda wanim aye den etwen wo enti two programs na ye jakwa brantie metena kwanum na ma host apart from sa programs no ye hwe anim se oye pani kwankyerefo yi obema kwan ama niam ahodo bi nso akoso ewo aha na eye mabie maprum on se osi oyi nipa nimu o kasa soso ahote enti se osi oyi adwuma wo fa o program bi no waya ye nsi kwan obi biala ofiri so obeba bebo ni dwadie hu dawuro wa ha omra ya bie ya kwan a chese product no o de ba ejako misomu a se nam so dan na usie o ye building contractor o de ba ye bobo ho dawura ma nsuo no waye sabi eduro no waye ye bobo ho dawuro aduane bi na o de ba ye bobo ho dawuro se o pese wo yi nka e bokra ye bobo ho dawuro o shefa ye bobo ho dawuro ye de ne se
ye bo hu dawuro na ade na opese ode ba se ye papa nko ade a ade no ayi enti bibi biara ye be ye ne ha ye be ma news wa ha ye be chese niema hodo ebinum be kan walesem ebinum so be kan kwada asem chese bibi biara nipa de be ba e be boa o man Ghana no ye be boa amane dia ba we etiefo ne ahwefo na ne me kaio se tetemofra online tv aba na ba setna nso me shobo se nye de betoto papa so agie ye imi o we dia ha de nkyerɛkyerɛ pa tu nipafo kakasapa e de akyerɛ na me nipa famu aba na obi ehunu se oh school ni de nyame ya madum awofo timi hwɛ me nya bi kwa eye o ne mmom senumpo ama enjese me nipa jese mtotom ho ase enjese no mti me de ko bobra bone abaya bi sime awofo ahwɛ me no wate asi na de mu ye bio na ya no mu yi mrantie na hi me cameraman fo mrantie mo no mo mabo ya mo de ye hukura yetimbu ya nigu so na ngwada de no kura no ma ya na ejejemo sa ma ye ni nyina amsram sa suba no munyai enka cameraman pa wa ko nipam na da ko mechi cameraman betena no akire mu wo mu huna mani o ejeja mu miama nipa na sa ne mani nyina no mo me yem fa ngu akwam ne nipa nya de papa mfira na abuchefo no mo de me ka mo social media handles ni nyina tetemofra online tv mo benya ye bi kura na wo ho na so wo futusem bi de famu a eduru ho a ye betimi no wa kasa mo otu nipafo bia na wa ha odwuma bi wo ho odwuma die bi wa ha o pese hu dwabo no ekwanimu a ade ye beboa ododo ebi kura na wo ho na ne nipa bonifo yi wo mo sisiwa ya boso na nso be foundation no kura yintu ya wo de ya bra temofra online tv ye bedum wo nya daje ahwe amadwumadie no beba no na chemate sei eni ho se wo to fie na akura so a yenim nipa o mo wo bia wo to a wo ba wo nkrata asem nyina menu a wade ni o boko endi bia proto de ama obia se moma nyina ye nidwa na afi obeti twidwumpa twidwumpa mo wo ho ba enhye de mo ma were ho hyewo so ukotete mo fra online tv no obie ba bia jako obo live band no na dwomo no se die twagu eja mamimi sha na wa dwoma utu nyina pa bonwom ba miensa utumi se ye bo a wa utu ninya se ba ku bo mu se wubu mu jenjenjenjen nipa no eja na oto wa de na wo sei drama ne frɛ onya frɛ a minisi esese meto oto nti eya na me ankasa mini de wo mitirimu a ono na beka se enwum we na yese first and second nti we ya na ye wonwum bi am se ye mpanimfo no me koto dwom na me start ya na mpanimfo ni nyina nananum nyina obia me pam obia pese otie nwum no ye kama osi ebusua bi chiro mama enkanka ni monyamfo ade papa bi ni ese no jemre kuku na mi bi wa masi adwiri oti ebusua m na anya adwuma yebu ku hwini bo modene so a na ani aba ho ya no be ko ho apam de ma hye brasisa unsusie nyina be ko wie ni bregu akwasi joni aburunti ya mama nsa sifom fa dofo de no so ba ko fremu ma dofo no ya wo pasui na mi humada uwo eji uwo mi ma mi ewu uwo mo hwe ni uwo ayem ma mi na de wo mi bukura so no a no tete mi obrani amani hunu nyina etwa to mi ma mi nko aso ani obi ala amwa no na mi ma mi abre mi hu seyi hwubi ala ni mo adechi mo asem ebi ana ne ekoba ne se eni wias modoma nkuma wa won de pa bia no obeba be kuma na eja mi o be kumi ma mi amanaka me nko a eba no san ke be ha mi o eba no san so an ke be ye me ya da no kranka mi ntumi nidi
midinisuo be katamanio hwe metia ase minim nsanom so da ma me beku na patesi na mde be minsuo midim nsa besu midam fuam kotena danchim esmi mo bromu me ye me ho ayi preko fisibia na da mewu no na mani obi ensumi a mami me mami wu mpaso awrehu nti ena afie kisi wu mpaso adofo ho na mewu manda ya muyansema ejako said ne master black Chinese oboba je adofo dwom no bono no na we wo bo na yase ameso de ya live band ya 30 ebi nso so a no wanya yie bi na pese so bibi dwom akroje yen so ne so ebi mu bu na buje wo to na obenza kosi ba bi instruments ne chankro do krr wase ma wie da bi beso nya no kroje no a now they will be fatted to my friend live band so ka ho and online TV no so yedwa ebi kura na pese etwa yie ni nyina na wadofo nso hwe na bruchira eno ba eno nso so yebeye ye twa no na jako na ase giridom na osabo live band no e de mawo we ni nyina ye ncheche aye de ye na ye de agegye ni anya sa abro ho be kuyen edimo nhyɛ no nso sɛ tete mofra online TV ene yaba asetena ye be sommo ne ye be sommo nso saa eja ye be do ase yo nyame nhyira wo se to enza fro wo nya adagye na waba na mze atiefo ne ahwefo wo fie ne amanone omu nyina egu so na ombe su yemu ene aye adwuma ahwe ye aboa ye amadwumadie no nso atim moma memfa mu nsia midinde enona na opoku ageman ena monim hia ye bra ejako no aso otidwom moma janchia mo na fi yanko na bi woni ho adofo no mo dos yo atiefo medamu nyina mo ase titru minuanum ganafo a motu bata ekope bibia be yifie ya mo wa bruchiri ye de tete mofra eye online TV aba bo modern ne subscribe na aya wa share no wa like no wa comment so na abre nyina wa kire wo so wa adwen na ye de atitu ganafo nyese wo akwantu mu ntino na chese wakon ma refiso adwene wo tirim so yehuna wanya no na odi bia man na ye nyina de atete wo man na umma no nannan ma waja wo man no akwa aba beto wo wo sebe abraba papa ekwa so medamu nyina mase nyame nhire mu nyina tete mofra online TV aba setena ye nimu an ye ko ai